Amici abo Asante mine, abo Asante Mampong, enei, nananom ani ta kokɔ so pa nya asɛm ketua. Na sɛnea amammerɛ ne amanneɛ kwa so ɛsitie no, asɛm kɛseɛ ba nananom ɛtena ase na adɔfoɔ abusuafoɔ bi ɔpɛ sɛ ɔbɛkyia nananom bia no, wɔde ne nsa bɛto nsa yam no ɔkyia nananom na ɔka yɛ akɔnsɛm ɛde kyerɛ nananom. Tinei, wobɛka yɛ anɔpa no, mampanyi dada na bɛdi akyire, owura baomia wɔde ne yɛ akɔnsɛm ɛbaeɛ. Abusuafoɔ ne adɔfoɔ no gu so a nananom atra nkonnwa ahodoɔ, bɛkyɛm hema, ɔfɛnso hema, atwiso hema, adanse hema, bɛkwa hema, ɛno akyi nso abusuafoɔ kane Mampong hene takramani ampɔn ne yere ne ne ma wɔnom nyinaa ɛde yɛ akɔnsɛm ɛbaeɛ ɛnɛ dai. Na wokɔ Kwahu Abene ɛyɛ Asante Mampong nua prɛko pɛ a kyɛ sɛ ɛna nkyɛn koraa. Ɛnɛ Kwahu hene enso so etu nabofoɔ ɛma wɔnom ba Mampong ahemfie. Ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ na abakɔsɛm ewu mu no ti na ɛwɔ sɛ wɔnom ɛba na wɔn ɛba bɛka bibi ɛde kyɛ nananom na ne ɛwɔ fie bia nso so nananom ɛde bɔ wɔn. Ɛwɔm sɛ yɛnhyɛ da a yɛde bɛdi ɛyɛ ne na wɔtwe ɛne ne ɛka ho. Nanso ɛwɔ sɛ wɔnom ba fie na wɔn ba bɛtie na ne ɛwɔm bia no nananom ɛma wɔnom asote. Nana hima ho. Nana fijaso hima. Nana jaso hima. Mo hono ye ha anopai anase awiabre a. Eye bone kura ye fancy kuro. Na as sebi. Ko de ha na efi kokko. Ena Nana Mampong hene so eye nua pani ko ma hene nua pani pa ensem bia besiko oba ko hima ye ne maame ko ne crèche ono ne besiye ko hene eye onua ketewa ko ne crèche ono anso ne besiye afede sisi nyame adawroma wayi Kwahu hene foforo a sebi ono de onimama mre pa onim ne nji nanu ya ena ofiri dompe no si no ofre me nana bangwa me ba na adma kwachi me nua pani no mai na wa tu ansana ko mai kura edi mi akone ho emti yonana obai nana ko dua edi enim emi ekochia nana ofam ninu eno na mbresi ka me de kire abrewatia utunefu bebre Emma nyame anim nana sore mo famo nyine etwa ne Peters afede ekire mi ame ko ne ho em nana lesu na nse mi pira kakra mi kotudwe ntiya no ofre mi no so ebeko de ode ne bo boss ne nsa bo boss afi me ko fie ma husi na nanso so togu ne de so na bisa na e de na aba no e no so hwe ase wo baaf na mso nyame besa ya de ye nyina yesresere afere mo war metin de mframam no ade ne nya no kore until last minute no the same year obi abisa mse be nya no kore interfere mo wa na kodua e frɛ me ese mframa bia na ebo na bisa ni nutam a obeti ho a kyerɛ me ade ne ye no kore na hima na nan musa fedie
onkoyi na nanu aketewa no a wo kwahu no asotire enti me enko asem ne no kore enti metu me chia me no e ma nura wo mo koe omko ape na da se brefre me kwa man hene ti dabi nananum osun telephones ne nura nana kodua asem na obeka asutire no a obeyi eyi ye no yemra na yema nana hima ne mpanifo nyina suntu se nyaba no wota Mampong achi papa ye nyina na sebe esi yakubom ye jana na kwan abrempon so Anyway, any Jumedia would do a course or Mampong ahemfie. Abusuafo ne adofo agusu echi ane mo miankai wo se besi nei nananom emfa date bia ema abonten. Enti date bia wahu bia no. Mesrew botugu